You a TFO National for Yamamaju Bimba, AKRO Life, Jumedia, your friend at Disuyaso. Yes, Ramon Fanche, and your free no yenya problem Kakreti, Yasha Soto. Inti me amidi Jumedi, Chami, ding the Quasiaje. You Sabri, Yen Sebre, Yabetua Yen Jumediniso. And ne Jumedia war AKRO Life at Disuyaso ye. Okuapehene, Nkonguason, and other traditional matters arising. Na obibe kasi yeka Okuapehene Nkonguason a asechire ne sen ene ye beto nsa afre ye nua KROBEA ASANTE na dwumadi no abeka na yesua bibi afimu kakra meka ne se eye Okuapehene Okuapehene a eye omahene owo Okuapehene traditional area aye Omanga aye 1730 wachichere watu ni dia Okuapehene obeng no bana ahimfia wo Paramount 2 a wo friend no foriegwa eni achin wo nkua ahoro wo ho bia ni dini dwumadi wo adongwa wo sikagwa na wo Nkonguason obi be sese den ni Nkonguason mempese meka bebre ne ye ba besua de afie ni KROBEA ho no me kyerem bibi kakra na ye nua KROBEA so ba odene de abeka ho Nkonguason no kyerɛ sɛ nkua na nanom abedi omahene no esan won dwumapa ni won yemapa wo ye nti wondin a wode bedi egwa no mpanyimfo tena ase no hu sɛ eye adepa a obi ba na ono so fasa di na bibi pa bia wo mu bia no sa nipa no so betumi anya na ode adi na ade nti wo ye sɛ wo be madin na waye de aboa akirima beba nti na nanom fi ase ye Nkonguason na Nkonguason ni mun ebi enso baya won ambefa Nkonguason ni bidin no wadidi ade sa nipa ni ye bebubo wondin na ya kyerɛ sɛ na wan hindi no so ye fai Nkonguason no enye ade a obekesi wadi fi baabi na ba na emom mpanyimfo tena ase na woyɛ wo Okuapehene mu eni achi no ye behwe other matters arising am say bribi KROBEA beka nsem na nkrofo bi case enim ebi mu se wo bi se enim na orebo ni ti maka asem ene ye nya audio bi ampanyimfo kohyia wo baabi a won so wodidi won komo kyerɛkyerɛ mu kyerɛkyerɛ ase na wo kyerɛkyerɛ na ekosi KROBEA de na mmiribi obekyerɛ wo AKRO Life adisuaso no so nti ene KROBEA kansa e de eno so betugwa na wasan kyerɛkyerɛ mmim na etiefo na ahwefo ate ase obi bekesi aden na eye Okuapehene nsem kwa na yehwe you nansen wosi aba Okuapehene emfa Okuapehene ahinsi hu ne ade na yenga yegya to ye so ya AKRO Life se ye bedo asukọ na yakwohwehwe no kware ewo bibia mu na tiefo ne ahwefo nso asua bi no eno na ye nti se mesrewo dwumadi a ye unim bibi a ye kan wa ha to nsafre ye yebeba na enso ya besua bi wo ho na ya de a ese ya bitugwa ewo Facebook no bi ahwe bia o ma ye ho kwan a ebetuma apo happening wo wufi ana ba bia na ya interview na so na onim waka afa ho sabri KROBEA hama na ye hwe se ebetom na ye tie
kakra fi KROBEA ho me mpese mekani nyina se na be ya menua panhene ba dwumadi ne renkwaye denti ye bema bre kakra se ibusu etrai se ye sabeka ne biema na bi owo na hamani nye se nsu pete kakra na ahamani nyina aye basabasa se ye hwe Okuapehene ma aye oforiegwa na nipa votre appel a été transféré abefro oforiegwa no kono efi safori so aye fianko kwa safutwe na nado dankwa na nakwadadi the first na nakwadadi the second na no forukuma na nakwasi akufu na nakwa metawia na nado dankwa the first na nado dankwa the second na nado dankwa the third wonyina ye bebobɔ na ya hwɛ obi adin odibedi sɛ Nkonguason no hu bia na sɛ ni din aka sɛ odibedi sabri yansa aka yenua KROBEA wa hama no so KROBEA esra wote menka meto nka kwasi na wote me hu ye nyame adom ama afisha panso amijo so yo KROBEA yo so obi ya mu yede yo asemboni bia ni Okuapehene mu KROBEA yes every bize ahamani twetwetwe sisinti yenya widi ye de be hihye so ntentem KROBEA na adusua ne ye Okuapehene Nkonguason ene other traditional matters arising na sana midi kankan no wakase Okuapehene Nkonguason a eye Okuapehene ahimfi niema ewo ho ni benin because Okuapehene kuwa a odi ni ye oforiegwa na ye paramount 2 na paramount 2 na ti wo wadongwa wo sikagwa na wo Nkonguason ye ba cheche ni nyina ase na na ye pese ye kira ase Nkonguason den ni Nkonguason na eye den na Nkonguason wadi di ade KROBEA temenka meto nka pa kwazi yo inti me bisase den ni Nkonguason yo kwazi me da se wa mam kwam se minye bre na menche na bisiano yen kasamfa Nkonguason ho sabri sana me ya da no na medika sira Okuapehene ya ana fu ankati awu ofisu adin na bia otominka usha kusa olona oya owo ahini si ahini tu ahini ti ofeno asura mansa na bia mekasa semi eno eti nso nti ankoma ofuragwa ho abusu atani eya asura ahini ana kwesi na ko ofisu adin ene otu bodan kwesi oya buru no ta ya don tin wo kwa na otan acting president Okuapehene Traditional Council ntiaso kunkoma na nana manyo fo aken na Ethiopia and so women in asudin na yinti sama eba do tudano na me fete tie ya so kunkoma ba ma tie ni kwaframa do na fe ko fi atie ni begafo ura santubu afo ura kisi du kwapon ura San George chairman achampon do na fe na chief na me am nko bebo atamadingo na onyina so watinka bitia bia ene me yanu madofo a otim obuchi won wo Canada, Holland, Belgium, France, Italy, Germany, London, Bebia watinka bia na bitia wakasi Nkonguason a den ni Nkonguason na na ade adin ye behwe Nkonguason ho Nkonguason den na ba na breben na Nkonguason wo de ba na ejibre ahwe Nkonguason a sebide owuka nanma utimisu didi ade wakati Nkonguason dia na Nkonguason na nanomo etwade agu a wo de ma adesia una pawo se wonidi furegwa na uba bi egwa na ewodin a bosu ba Nkonguaden no akofa na Nkonguaden mu a sa Nkonguason a wonatwa no wo baako na wo befa na so se na wudi kankan no na nanoma do bi ade no wo bebrebe na den na Nkonguason no eye sompe eno na dom dodo na entiase nipa bebre nso enyam nkyiremu asechere ne tintin ne titi ane se
ɔhene bi bɛdi ade na sɛ ɔhene no wɔtu akonnwa so a wɔntwa akonnwa ama no nti wobɛdi ade no wɔtu akonnwa so wɔrentwa akonnwa ama no ɔhene bi bɛdi ade na sɛbi mu sɛdeɛ sɔn owu atɔfowu a wɔntwa akonnwa ama no ɛna ɔhene bi wɔ hɔ nso a wɔawu atɔfowu ɔno nso a sɛbi mu sɛdeɛ sɔn wɔn antu n'ade so nanso wɔn antwa akonnwa ama no ɛno kyerɛ sɛ sɛ ɔhene no ɔbaeɛ no wanyɛ huti wammɔ ne ho mmɔden na bere a wɔfie a ɛsesɛe ase a wɔde nkongwason ne ba no wɔyɛ a kɔdu baabi na wɔnya nkongwason no wie a wɔntwa bio na asi wɔ hɔ obiara a ɛfi hɔ kɔ na wobɛdi ade no wode nkongwason na ɛwɔ hɔ deda no ne bɛdi ade mu baako na baakɔfa de adi ade nti ɔmanfo nso nhyɛ ɛno nso bebree ɛno nti na wobɛhwɛ a nananom bebree na ɛbɛdi ade wɔ kwapema mu nanso emu bɛsɔn na wɔn din wɔ nkongwa so na kyerɛ sɛ wɔn a wɔn aka no wɔnni nkongwa wɔ nkongwa fie KROBEA nti sɛ ɔhene biara yɛo ya mesre na nka ya bubu nkongwason na atiefu atie din na woni na nkongwason no betu gwa ma ɔmanfo no wɔn atie no ho asɛ na bobɔ nkongwason na yɛwɔ wɔ krapom no na obiara ate sɛ nkongwa no ɛna ɔhene biara ọba bɛdi ade wɔ krapom so Okuapehene no emu baako na wɔsɛ ɛyɛ ne din ɛno akyi no din foforɔ biara wɔde bɛba no na nyɛ ɛsɛ sɛ wankɔ nkongwadan mu because saa din no ɛnni nkongwadan mu yɛn Okuapehene ha no sɛna nam bi kyerɛ mu sɛnea nkuro aka no wɔwɔ wɔn de no yɛn Okuapehene ha no nkongwa no deɛ di kan ɛyɛ ɔde oforikuma stool ɔde oforikan stool deɛ to sɛ bien yɛfianko betuafo stool deɛ to sɛ biesa ɛyɛ kwapɔn kyerɛfo stool deɛ to sɛ anan ɔbɔ deɛ table stool deɛ to sɛ nu yɛ abodankɔ stool deɛ to sɛ sia yɛ kwadade stool na deɛ to sɛ sɔn yɛ kwamfori stool nti sɛ nkongwa sɔn ɛna yɛ nkongwa sɔn a ɛwɔ Akuapem nkongwadan mu a ɔmanhene biara a wobɛba bɛdi ade wɔ Akuapem no emu baako na wofa ne sɛ wodin na wode adi ade bibu fufuru biara a ɛka ho no na ɛkyerɛ sɛ woantumi ankɔ nkongwadan mu ankɔfa din sɛ saa din no ɛni nkongwadan mu ɔde asɛm na mede ato gua no sɛ biribi wɔ mu a ɛkyerɛ w'adwene a wopɛ sɛ wobisa me a wobɛtumi abisa me ma yo KROBEA sɛ yɛhwɛ ahemfo abɛdi ade kɔ yɛ amahenefo abɛdi ade kɔ no ebinom wofo bi te sɛ nana owusu ansa a sɛ ɔno utie ne din na nka nkongwason no ho utie ɔmahene bi te sɛ nana kwakutwuma ne din nka nkongwason no nana kwasi akufu ne din nka nkongwason no ho nana kwame tawia ne din nka nkongwason no ho nti na kyerɛ sɛ obi biara ne din nka nkongwason na kyerɛ sɛ n'ahindi no na asɛm wɔ ho anaasɛ anwie pɛyɛ anaasɛ mpanyinfo ɛngya ntum ɛnyɛ sɛ wɔn anyɛ ahene nam tum ɛna mekɛ sɛ ebi wɔ hɔ a na otu n'ade so wotu ade so a wɔntwa kun ama wo obi wɔ hɔ a na owu atɔfowu a wɔntwa kun ama wo obi wɔ hɔ nso a na bere a wɔbɛdi no ebi a ankyɛ nti wɔanya kwan anyɛ biribi a ɛsɔ anim a ɔmanfo no na ɔhene foforɔ bɛba no bɛgyina so ne twa kun de ama no saa na asɛm no tɛ nti nkongwa no sɛdeɛ bu sɛdeɛ so ntwa ne kɛkɛ sɛ wote dɛm kyerɛ no ase ɛno nti na sɛna wobɔbɔ din bebree no emu bɛsɔn na wɔn atwa nkongwa de ama wɔn KROBEA mesrɛ me bisa saa bere wɔgu so twa akongwa a wɔde ka ho bi ma na wɔn agya atwa sɛ bere de akongwa twa bere so yɛ nkongwa sɔn wɔn nyɛ atwa nti mepɛ sɛ mehu sɛ ofurikuma stool fianko betuafo stool kwapɔn kyerɛfo stool ɔbɔ deɛ temu stool adodankɔ stool kwadade stool ɛna kwamfori stool wei ni nkongwason a ɛwɔ Akuapem a wɔdidi ade wokɔfa akongwa foforɔ biara ba ɛnyɛ yi ɛna wokɔfa din foforɔ biara de ba nso a ɛrenyɛ yi ɛsiane sɛ saa din no ɛdi nkongwadan mu saa akongwa no ɛnka nkongwason no ho nti wontumi mfa ni ade wɔ Akuapem no nti KROBEA sɛ mɛkɔ abakwasɛm mu a obi te sɛ Nana Kwadade the second obedi ade 1942 44 no mu a ɔno no akyi no mehu sɛ obi ɔbaa biara no na nkongwason no wɔ hɔ deda wo
nti fi 1944 ba ne de Nkonguason no wo ha won agya atwa nti sabren amahenefo ya ba nyina no won a won yusu Nkonguason wo yusu wondin nti sabri a won agya Nkonguason twai so omahene bi ba na odi ne din a enka Nkonguason no enye ne din so ya ne maame de to na saa omahene no dwumadi be ne course betuma kirekire because me na minimi say won wotwa Nkonguason ma waye wondin a won maame no de wo won ena wodi bedi ade na enam won dwuma pa ne ne ma pa wo be ye nti wotwa ekunwa no wodi wondin to so nti so obi bedi ade na ye ne din a ne maame de to no na odi abedi ade nso ya na ya nso ya sekire ne den so ena me ka kire o se no the government mo de Nkonguason na nya ba nti uba udin a wona de wo ana wetwa de wo ntumi fe ni ade di sabre no ye twa wo nti Nkonguason na wo ibi ena wodi bedi ade o bribia sa esese wi esi ni sam esese ni tiria won se ntwanko wani bi mu bi ana won pungu wa emma KROBEA na me kire ni se ebi a asem kan obi din de odeshi kwaku kranten na obedi ade no wanko ankofa Nkonguason ni bidin ono nso ya wan yusu ni din kwaku kranten no na wakofa ohini bi a wawu didawo asa ohini ni din kan Nkonguason no na odi bedi ade a eye ne kwanso ne ana ana bi say amane ohini no se o qualify so be man ekunwa san ko man ekunwa iti ne maami din a ode to no a wanfa no abedi ade na wakofa ohini bi a ni din so nkan Nkonguason no de ato no so odi ade de a na eno no enya amane eno nya amane ana me say o say Nkonguason wo kwa na wo fa so a wo ditwa okay bi ohini no kwa akofa ni wo tu na kunwa so wo tu na kunwa so a o de nya kunwa ndo ya na akofa iti na say enya amane ne tetemre wo ti o fa wo ntwo ntwe kunwa man bi a ohini na wo akofa ni din se bi bro wo atofu akofa ni din den yefia wo ti edunti oba odoko Nkonguason denwa sankonwa be esonli a ewo hui eno ba ko na wo akofa na wo de ti ade no ba bi de bi fufu bi enu bi tuma ye bi sa wo be ko akofa Nkonguason bi so wo na ni sa wo de ready say wo bi o man ni wo kwa okay so wo o bi a for wo ready say ba bi o man ni wo kwa kunja se se ne e ka kunde Nkonguason Nkonguason no so ani ko fu kuma stu fi ako bi tua fu stu kwa point fu stu wo ye timu stu adan ko stu adadi stu na kwa fu stu e mu ba ko na wo Nkonguason denwa wo be fa na wo bi edi ade bibia ni go biu e be tuma se bibia oh yadase lezo na mate yo enti KROBEA sa Nkonguason yi na oye odeshi wadu bedi ade na ofadin wi a wachi no no beba na se wo na wudi kan wo na otoso ya bien a na obabiem no be ye abiesa na obabiem na ono so ba be fese de be ya nan na ye num na ekonti ye hwa eye na na do dankwa de no na em se adu akiri eye abiesa nipa basa na abedi egwa na won afase edi no ba jo sa na tenin esa ko be pele tenin edin na mi se wo Nkonguason bi nti oba ye oba fa no se nipa benu ne atena so na wo so fa so a obe wa o to se bisa se nipa bisa na be fa obe to so anan nipa ba ko pe no be fa na wo obe to so abi ye hwe na nado dankwa ekunwa na nado dankwa di first a obedi ade di kan no ono na wotwa ekunwa no ewo ni nyuma pa a odi nti wotwa adodankwa ekunwa no kan ho ana na maka de obi a wodi ni din twa kunwa no eja bibi titi o yeso tina na nan ti asemo di ni din twa kunwa nti so wa fa obi din so twa kunwa ya niama bisa ada se bi kan wo atofu kunwa so ana se otu le kunwa so ana se bra wo ya be ti ade se bi bu se bi so anye tenten enti amanfo na ntimi ehunu ni mapa enu eti no bibi enu obi okay but you betuma kire afia sa Nkonguason ni bi wa wotwae ma nananom no oh you sa Nkonguason de yo di ade no owu no kwa di oba na eti no onu bitwa
the man. One kasa would be at the end of the world to interest one. So the mission on Matuasi. Young fan is Abia. Nana Fianco Betiafu. On Obia 1731 to 1742. Into Oya or Queno, and Nana Poncho for buying. Between 1742 1765, and we trap Fianco Betiafu Kumano. And also Oqueno, and another would be a T-Mobile. 1765 1792. Mamusu Cha, Nana Poncho for two. Over the table to 1765 1792, no, you Queno, and also Nana. By Mamusu Ubicha would be a Timusu. It's Sana, attending where would be at an Okra, or him of the man, or show you my power by any near Mawena. Now, a mouth for no so, Mr. Esseni, Sabia Blue Sabia Song, 1 yard the bond you at 1 or 1 and 2 yard, which take 1 more Yama. Oh, sir, what about I? At the end, we are another unquite the first part. Okra Katamansu. Nakataman Sunzo, the coffee Jirani and the bike. Until Okuapehene or Berma, until I say, which I want so. Now, what is it in them? Inti, I don't know, sanity. Inti, Mons and Anano, the Dona, what should be among Dimo, one should be among, or do be any big sanity. At the end, we are Sabri Morisha, Musumu Asim Bisabia, Mubetuma for comment session or Namode, Masim Bisano, so about one a Bisa KROBEA. You, Sabri KROBEA, I bet you are so. Na Nkonguason ya wachire ya si msa wachire years na what you try ni and then wachire na Sabri ya besire na ka asembi abribi wokan eye nana obobi atiemu ho asem bia wokan eye ne maame ni nuanom ene na ye ya obedi ade ni ehunsem sembi nkrofo bi ma comment bi achi wonu benya nsem sembi se enye sa na ti na opese osesa history na watwi etwam ya na egwabo bi ase ohini bi kwakirechire mu se na wokan ne pepepe na nka mesre na nka sa dynasty nu wasa akirechire mu biemu na etiefo enya na sabre no pese wo kire no wanya ntiase niye wadaru makwati o bese odi bibi trouble ntin asana machechire mu ana ze ni chechire na manko wadaru pacho mema wasa chechire mu na nobu biatie mu ne maame ni nuanu ma atia asana machechire no o bibi odi betugo asana machechire mu ana na wo ka video ni wasa mi do video ni betugo asana machechire ana mi chechire mu nko a o fa video ntugo ana bese no hufiro Meba producer reye adwuma bi nti me o ma me signal nti mesel say o we twen so kakra bi amam you nti KROBEA yentie audio yeritie audio no KROBEA producer am signal say audio na ready nti orobo nti yebetie
One man only, I don't know what you're telling my what's not to do? Every time, all I want or what, and Santua nothing for this, and I'll be up. In the whole hotel, officers, they are not a woman, your bed. One thing can see our food. Not to tell you that, and Nana, we have man, we have man, or feather, and not to come back all the time. On the different and phone is the food of Manga. Let the band, all you the banana sooner, or then day. Our friend and other Dampa, so began 1826. Every let the banana and other year would be on the own in it. And Okuapehene in the age, and no one can and what the better now. So we get that, the great. So the piano, yes, one out there, any amount of my. The guy will say, on the set, will be better no other person will look at me, when I was a fool. But let Bania, not Abaya, and let the money, I'm more down. I had another down on German pen when I took it. KROBEA. I was in You. Audio ya boy ye bebo wode na bribi won so be kan no na ye wi a ye di hu communities imprempren ye rebo kwasi akabetri anga medeno ko ya de hu ya no de matie de maboyi na ga no akeke no asere be ya ye bre no enye wi no menye na no ya odu ya maboyi aso na me twa ma asem no so na nye ntentem fam sen ha mo ha ye KROBEA to yaso. You, sir, the kind Sassam. Now, the document about one thing. Someone who been 7 moments, if you should net the Facebook woman. Medical catcher or mount for a work up on the gun of Nancy. You're willing to casting their evening. You're not moving a jow, young Miss India mine, and no what someone you become, no quarter you become. Now, all the young boys is young. And you might says, you who can say, maybe can correct one. You become a good be a young lawyer to him, Eddie, no to him, Mamma correct one. That's it, you move going in it. You got no way, one, you do a father, you get that day. You knew a father, Okuapehene be anyone, what the man can do, no politician do Okuapehene, over my academy, a couple of years, young of us and money. There be the big water. And I told you, wait, daddy, and I said, we do a father. And indeed, sir, Nana Quatia Compi, not sir, Nina no will be at here. Nina will be and well, you saw no buy. We be no one, only animal. Then I put the answer only animal. No, Bobiano, then the answer Nana will be at him. Ayo Okuapehene. Okuapehene na no bobi atimu. Sa Okuapehene na no bobi atimu a odi kan ono so kra wo check no man. I think you the buy no. Na nya inwa. Obedi ade 1765 to 1792. Sa 92 exactly so. Sa pepe. Enti ono so oba no oba ya ni akaka. Ni ma bebre wo a ono no be no se say. Enti nana no ti atitwa ku man enti se wo ka oni aya wa sefo na wo bo bi adin no mo bo bi atimo din dia na wo ku fie e san se ono no ekase wo ho asem ni ti ana se aya wa sefo no wo bo bi atimo noekukuko wo ho ono no ekantinka wo ho ono aka nyina no wo bo bi atimo ati enti KROBEA yetia enti won't mean ka assembly amfa aya wasefo ho na wo ka obobi asem na wo obobi atimu enti obobia ni nua ne obobi atiemu ena ne nane ayawo obobia ni nua Pehene na no obobi atiemu obobi Okuapehene won ma me no finish ayawo
Okay. Enti na me se wo ka ayawo asefo ho asem de na me ma ho asem a o ntimi nka obo bia na nga obo bia timu ono ko e kan tinka ono ti kan anza na ho aka na ba ka pe mu so ye wo no ye ni wo fa ase ade ye di wo fa ade ene e jade enti obi enu ho a obekase o ni bia no o se gba kodi mu wo fa ase ade dadi o ni bia ka sa o se kodi mu wo fa ade anam kodi ma jade se agwa ni mere magwa wo di e jade ana se gwa no fi ade si gwa wo di wo fa ade enti ye ni wo fa ase ade di bia wo ka pe mu enti obi a ti ase no ti ase ba ko pe ampa na se bi ayin funi bi wa wo ti ewu enti eye nana no aka te obi se bi ewu se bi so mo ko di wo fa ase ade e wo ka pe mu na wo ti sa se mi bi wo yi ebiri si ba no wo ka pe ma na ku ma obi e no wo fa ase ade e ku ma no obi aga se odi no wo fa ku ma ana so odi na e ku ma aya sama bi tetia na yanko yan anim kura na tepu no kura menda ga se no mo se si ana ye wo ho no ye wo ka pe mo no nana kwatia kompia okodi ade wa monokrum sa amono akura di kura tiri wo pega on se amonokrum hin na di di so a wo benya daasi e wo ka pe mo no ono ankasa de na simi dia ni amonokrum ana adosu a wo betwe di ade wa kropon so de shi ebi no bi episo oyo berema so de akunwa ma no nti akunwa no ode kwae no e yemerbagua ansa na wadan na ya na bisigua nti ono ne ma wontimi nni ne nana no wontimi nni ana afa nso sa wo hwemu a ana kwati akonti odi ade wie mu se amonokrum hene no ninya no a na woka no ho wo akropon ne no wo fa ase no wo akropon obi ani wo kwa amonokrum ko di ade wo ho nti na me sa family tree na ba bon kin no esanse ono na kwati akonti odi ade wie mu o sem kwati no be di ade enye ni bi aba amona we no to aso be ade enye ni bi aba afọ akwajan no bai enye ni bi aba ada kwa sare enye ni bi aba oda metintin enye ni bi aba ofa dankwa enye ni bi aba epo wesirika enye ni bi aba ana into nso betu aso bai ono so enye ni bi aba sanu pe amabo odin a wo di kwati akopiati wo ya monokrom asonafo a wo ya ade sia wo di ade Onati ne kwa ni pa na di ade ni bi no wo yemere mama. Ayinto ati no ni pa di ade bi wa mo kuru mu wo yemere mama. Enti samri amelo ka se di na na kwati akopide ni pa bia ni wa owo na sini bia ni wa mo kuru ana adoso a wo betimi aba kropon so yo de shi betimi du furego enyi so oberima na sini pa bia e berima o timi ni ade. Ni nyanu mo me anu so a mede one family tree ne ba bonten wo ma wo no so obi anku wo mu bia so ankodi ade wa monokrum na mom wo bedi Okuapehene wo bedi nini amea eye edi semina akufu bia oye mansa ane abayare nini amea ne nini amea no so ka ankodi ade wo nini amea eye na se ne ai udafo no obi kodi ade wo obi ankodi ade wo KROBEA nini amea no yo KROBEA ma yefa nini amea no baako na yenhwe eye edi semina ono bewo ASANTE eno wo na ewuku frene a obedi Okuapehene 1792 to 1802 ena kwazi yes yes atiefo eritien na ebriniti mi amole tewto no wonti afi yinta you ene mame ka we ma ona ye wie na to aso mame ntire mu ona ye to aso sesi aye wo hoyi you nana kwati akompi na tini bia owa amonokrum ana adoso no orintimi ni ade wo kropon so mahini isan se kwati an o yoberima tina tini bia nso yoberima ono ade tiro ya wie ninya no mo mmea na ka no hono nso wo mu bia banko di ade wa monokrum wo di ade wo kropon na wodi omahene wodi omahene odi ade wo kropon adodan kwa the first odi ade wo kropon enti da asebiu na kwati akompi ne wafa so ne na no bobi atie mo oye omahene ni wafa so ne na no bobi atie mo eso bobi atie mo de ni no bobia
And so Bobia no Bobia Timodia, Quatiana no fanning, no fastening, KROBEA, Mr. Wood, naturally say, KROBEA, me patoma membre mukakra. Naturally say, Quatia kumpi, or your desia no do your mahine, and no qua monocrum, could do your monocrum hine. It's your mahine be your bano, na a ne wafa, and I say no wafase. Mahine be your bano, Quatia no fanning, because on no wafa no be your mahine. Medas. It's not to say. One question complete. No for both the team, no be your mind. It's not to say. Sen Cortias no Casa. Because the more for both the team, that's all no what the Kuaramana. Because it's more fun. Some of the Casan, KROBEA, Nichian say, a monochrome hine, assembly chess, a monochrome hine, be a new no of us in Okuapehene. Better than possible. You can only cut your cookie. But the other son of Eddie and it down. No, for the other you will be a team. And see, Saturday no quality. Ultimate and go off us any who will be a team. Okay. No, and I'm going to get the fancy question of Rano. And they got your nose will be the work of Ponga. Ultimate case will be no fast in the money. There will be one at a time. No party. It's yet here for Muntio. Na na kweti ya kompi ne wofa ne na no bo bi atie mu ana mrekyere market se sia ya tiatu kweti ya kompi na busuafo no ana na sefo no ebi wo amonokrum ene bi nso wo adoso na nso wo mu bi ani wa oyo de hye obetro de bi ofuru agba isante kweti na yo berima ndi na sini pe bia nso enyo de hye eze ni party afesa na etina mekete ye wo faade e go po ndi wuti oyo berima ba wuti mi di ade Niano Manu so, I was one of the Ramu, one would be a big cropon. Until we are so with the Panabon, you will be a bit larger. KROBEA, your best Renaka, Nana Quetia Kumpi, Nema Wong, and Kabi to Mabu Bidinga Maya. Nana Quetia Kumpi, Nema Wong, Nero Warren, no friend, and Aborabia. Nana Borabia no Sophie, a cropon, Nana of a Quasiaman. Continue now with the Kangina Bia, and in another Quetia Kumpi, or friend Nana Borabia. And a no Mufra Massa. No, the Kang of a boa. Don't to share the offend a crophobia. I don't to share this, I will offend any man. Nana Quetia Wino, Nana Borabia Sanko Wari or Berima Fuso. On why a Fantini, on some no Ben. Then no, the kind of Nessie. I don't to say the Abrahamadu. And Nana Boa, Nana Borabia, Nana Maya Benu, Nana Quetia, and Mania Basa. Okay. It's not just a Nana, you did not just say Nana Quetia Kumpi Manu. Na wama meye na no fe kwesi ajimodi kan nua bia nti no wa be ye krontini adehia wodi krontini egwa anka eno de sabe watiasia won wi dia ngo betima de ade e kronti because won na no ni abe no fe kwesi ajima nti ngo di won wo faade tira be kete kwa pon de yedi wo faade ni ejade ni wo faade ade na wore kasa na roka na na kweti akompini adoso yasem na ho na nka obechirechire mu kakra you the America say kweti akompini na sefo bi wo ho a wo amono komi adoso na so won ya de se se na kweti akompini no ne ba otoso abi na ye crophobia no ono ne ba bi owo no bere mo fe no sai kweti ono te tira adoso okay nti adoso fo no so kweti akompini ne na no asefo no bimu ha sabe nipa bi etu akwatana wa we etu kwatana ko de na nso omanfu a okoro no ye wonde no de we kweti ane na no ana wo hwan so a kweti a miri ayo di anani eti ne ba crophobia no wo no wo bo nan ton to no so oyo di anani eti ka ne ba o sai kweti no o te tra do so anke ga so afo de ke ye bi na afo de na so asem bi nti o de aka mo se woni na ni di hene wo honi nti eti adoso no so eye amolokun fode a wodi ama wo hweso na no so ese bi ti no aye ne ta esa nsa wodi ga atre ma wo no utimi fa ko ba ke sa amolokun ko kitu ense wo no e ga afe ti wodi bi abata ho a ama etimi akron na ahire ni so ate de be kana afe yo ene ye twen sa
KROBEA the bound for no sign question, or not a dorsal. It's a dorsal so a question before, and after for. I call for side. One is some never look at the sea. Go to one so wire Amukum. Okay. There's a connection. A children power. Method a beer no near to but don't know what for Cecilia Cassadi and said that I share Amukum as a direct say, Oka chieftaincy in the sense, you want a Kaputa this area now. Go to one count. Talk to the mechanism. Lemon, I was your do don't know what play allegiance to Amukum. It's answer one link be. Na no na tiri pa ma se da pe sempe mu ye ma yi hun nkra ta gwa bonte na moda adofo nsu ekun no so so pa tabre ni anya no so ka se ni na e bre sabe amanfo ba ti ye na si pa so what the make na mati wase yo eti tina make ta adoso de na mo asem na maka na dodo mo asem ni eti awsan kwesi na wo tete adoso no ono ye mami KROBEA na de bani ono KROBEA no sie na kwesi akompi na de ba yo eti o atamfo bia dem tu aso na ti fo o di o aso kakra na me pese me bisa nchiremu kakra wo ho ye Okuapehene jase no na ye ya ebai Okuapehene jase no ma ka amafo bi so dem se won ti ase niti o sa abutati accord no na ko amono akura na ni ho nti die bi kan se wuti o ma ya tingi bi na ni ani na na kwati akompi na wo bo no jase satam na kwati akura wo fa na ko yo hini wo hoye nti eno the first case air force enye no pare die to se bi Okuapehene ya chman so akesi bebre the Akasipa in 1920, the Kopia Moore Supreme Court. What Fred Dukum, what Fred Mifa, what Fred Donting, what Fred Kunti, so one Macassa, and what Fred Safu, who was strong so one Macassa. Family no, Oko had judgment to my just be a new 1920 as I'm okay. Not divisional chief be anywhere, Jassy. A privy council judgment, as I so. That's the year in the Biao. And yes, about 1930, the Eastern Gokos a city, no. And I say for years, I was taking no travel. And I am for Bakun Kano who will do. How can I know what I pray? I don't think no more 2, I don't think no more 3 on 1930. Oko for judgment in the womb. Manager to do one guy, we are just in the upper plan, I don't think no more 2 anything. Common sense. We know because they talk at all. So let that city what is out there. Like I don't think number 2 no material. What home man so I walk for that edema. On one cassa traffic case. Well, you say I'm going to about 30 accord. Now I'm going to prove you. In case then the walk over there, I don't think number 2. No, require I don't think number 3. And you correct and wrong. Until or correct no. And took a first judgment now. So what does it? Matter was it? And the open Katana to the Pano or Kasakeka. I am more sure on Kasakeke. When you be a worker, when you in duty also. Because every month, that judgment is in and I'm showing. Then I'm kind of sorry. And it is every message just to go what they are. That then will be cut 2 months to compare on number 2. So we are just near just a banana on here, they will be able to do. It's the assembly theatre, missing. Or say they are done one money near ding. No, my book, yeah, my book, you try just to crazy. And can you, because bring me away to what the panel, now I'm thinking to the team. Now I'm thinking to the team. Because records are a minister, 1933, traditional council, 1936. Now I can't watch them. What was suppress out them? Now, what did I do? What them? And the one Casano Casake, we knew she. Yati. And you were more for what them than Yasso. What Casake, we knew she. More for what them than Yasso. Dame pano Nkonguason na and Nkonguason no kra won a woti hine no na ba betire obi ase na dame ba bi wu no na ba betire obi ase na ma kire obi a kuwa no hina wa be di afi fi ase ba pu se bri na e kuwa na ba e ma kire ni nyina ase ya te ya be pe bri ya kasa be bri dodo o kasa be bri KROBEA na e pese KROBEA te menka
Neto ngakwazi yanko ni wo atafufu. Na yepese ye bisa ni se biri bi du na se Okuapehene ana Omahene pese obo obi abaso ma no dibia na dimbi ka ne dibia ne ho a eno so biri be na woye ne den. Ejina asama obisa asama emu ya de pa eyi pa to obisa na tifu su na bidio. Ejina ade opeto ye manipa no. Omani se bi odobo obisa nkobia. Odobo obisa bibi foforo. Ori mo bi bibia bi. Nyina wo ho akona wo fa so awe. Omani ni otumi so ye saade no. Ahense mu. Otumi so di bibia mu bi. Na mo bibia opeto di mu bi nso or won't account because if you are if you are actually no new if you are fast number. If you are one in the person one in the what medical standing committee or traditional council, no one to come answer. It sounds that the duty said if you are accountful, over you do the become accountful one. I said we have necessary arrangement and so now the number. Didn't know what it now. You see, all by no him or bedding. So, and I said the local copy of this movie. And look now, I said the local copy of movie. Only if I need to go movie. Whichever is your this bad. And Sana, why are many among Pakun now? What said the uncle? And she or a power of us away to Dia, it is dinner. To the crowd, we remember with the panel. Now, no, necessary obey and Sana with the two number. Now, per se, all money dimbika, na hinding here. And it's why anything. Oh, everyone who are what the man and no we are suffering and Ghana for naming our insimu. He said, you are 2 4 or Sadifo or Siadoyo or Koja man or Kosia man or Kofa man or Kotre Dom or Kofo war or Kutre Su or Ye man or signing on the Adeno. And yet, you know what you many packet to. Won't see them with your love. What is said in Amount. And I won't go to letting Kasabi Brin what is said in Amount. Among the Arsenal said in what the Mawa, let's say, why you men Majuma be a Asherina Bosso, what is said in Amount. And and yet, Sabi, a Kumabia, let me do a hole. And I said, and yet, among the and I'll be on an in Crown, who would be a cone. Yeah, what you are so the Binsha man, why you going to my abbreviation and Sana for the Amano. And it is a name so be a beautiful Frubia, and also a man to me say what me said now. On 8 minutes, a month to soon, and I know to soon what they are both only Panabato. None of me tell say I had one song, and yes, I would sit down now the Jollof. Now, we go to our salad, what is heading number, there be. Ufa didn't say India, Sabi, or Cocherdom. Every bit the car send be, Manito be, limiting Comoma on the car send be. Say, Uba, young Okuapehene. Anano, Adadi, Okuapehene, or Okuapehene. So, I told you, or Cocherdom, and many penny woman. Obia, or Cocherdom will bet me a fatal palm, and another down by the first. I got a man's war, or Cocherdom. And she wouldn't or coach them at the Dampa manner, and young from so. Let more here no trouble doing. Would you coach your manner, sunset, or coach your man so? Could you got man? None of us have to when to me and go and mind, because we 20 or whom or Kufa Kuntoham. You don't know this. Or could your man commander, we will try to do it then or could your man. What was the matter? Matter was it? On the column will tell it in Adam or put your mind. Continue and crying your mind. None of us for Ibram from Ukasi, Kotia Maya, Ukas for Kotia Doma, and the only panel, the near man and near Mawabe, and a Muslim washer, now the India man. And yes, Sabi, one Libya, Udukan and Empranco, Damon Copata, was a Kotia mind. Neither of Kotia mind. What you call an Empranco than Wakopata, when you cross him, not the new of them of Kodia mine. There be any time would give them money. Heno Abbey yet, that the man will know your queen. They do the Mermasam or Kuma on a handful.
ufu pejawo nti na make say you Okuapehene de ananoma hemfo be bia bia wako no so fadin bi tisa okodi aman okotire dom na bia bo bia ana da nkwa di first said mu bia eseno me fatano KROBEA ana safori bembon eseno me fatano ana ofen to akere eseno me fatano metio meda KROBEA na America say enti na nanoma obedi akono de anka wo ma won okofuro oku ji ama okuse a eye na nansen a ye twa okoso a ye ndi akusem bi emu na tese anka DBI tese oye man tese wabeye ade ama oman bia senti na mrecho ma ofute dino dia wonje no no eso de ma e bia nei no kofufu bia ba o ni je bi bra me ma sam wo kuma ano tese o tin ko fo ko dia man da bi o betu mafa so ku bi ba biem o ni bi di me ma sam wo o ko che dom ana so ku de man na sa bi no de man e yi o ni bi ba no be tie man no wo ye ni ya be ye man o ye man ya de ano so ye so betu dia man tana tenen na ni bi ba no sabe KROBEA tikura toilet kura wa nye bi o ni kuro mama ne manfo wo se ko conference o ye man amman no ye KROBEA say nipa ni wo title ne de dawo na wo san di biri kan wa uri ye de dawo na fi wona de foforo na ba na wo refre abien ni nyina bom ese obi wo title ne de dawo no wo de biri kan wa man ese duma di bia wa yintia o timi fa bi ni nyina etu hwe do ma gina o yo charge for what see adoyo ade wa bedu okay title ni ye bi enti na mikesi samri ebia ni wo fa no obi won ade no sabi ebu sabi so wo ko je sabi ti na wonya wo saje fo no e me bi ofofo bi so bae no ana obai kai se me hwe se e bi adoma e be se na me se sabi me fia ekunwa so na ba ha ana o ye nso no fi so enti wo bi aka ho ama no so e bi a o se ade oyo okay enti e bi me de wo ye na de din ne ba won ko ta dem anu bi e ni fufu ma ta o me yo ko di ama da bi won ko ni man bi ya yo ko di ama won ko tire dom bi a o beto afọ ko tire dom e din won fa ne keke won fa ma keke adwuma wo ye no eno so wugina na wo de ma wo eni tu be sha akropon continue fe kwasi ade ma wo di kan fe no osahene ni ni dwuma wo di okun nti no wo de ma no nti obi a wo ni bi keke on sabi ona ma akropon ane wo abo ko ma wo se bi a bosome ni afini mfia bi ni bi se ni wo bo ko ma wo ko fe wo osahene ni this is like one of the now. Okay. What unko this be any so here. Now what is heading na ma. Ati KROBEA say one hour fano. E mun chechi mu enso enen. KROBEA nti say ohene ne pese o ma o say di bia na eye breben na ono na ese oka ana o de bema obi aka ana say Okuapehene be hia ana say wo be hia wan na wo de say dingina tugwa ya ji se mi ni famra no bi anti ase fa le se o he bi okuru bi so a o ye kuru so he no be so obbo ne ne kitwa bi okuru so so abaso a dumadi na nipa na bi no yo he no ku na se bi okuru hu o manfo ni na na no aka okuru mo no so wo so so he ne ku no wa di se duma no enti o ne na wo tumi so de se din ni ma no na so de ba mo na That's Nkonguason do go wa mane te na no madaroma me pesa me din asumasi mo bentin na ba bo na no mane because every sabre record me ba be ni din udun tibi mfa ne ko che kokoro na mfa mane e so man funu mu o che o di enti a o dere ma no asa wo de mane wi a no san ko ya man so sem wa ntem sa wo te da me kana ase mate wase enti won won di hu ko mo wi a no he na ba woni ala so be ka sa che no ina wo tato so anasa wo de fa tia me so atia me munti wo ka se munti a wo de ta tu ma no do mani na de ama okay ya da sepa sabri ahwefo ne atiefo a wo hwe obi wa asemi so pese obi sa KROBEA obetim dia fa comment section ho na ya bisa KROBEA ma ho KROBEA yo sabri me hu se ahwefo ne atiefo ni asembisa bia mprimprin
nti na wo final words a wo pese wo di tugu amayen ansana dwumadi no abawi me sama me pese me di tugu am se ebra so se bre Okuapehene babia Nkonguason babia wo satisfia kan na nsama akoso wo manu ọmọnụ nwa bakwasem ọmọnụ mpanyin sem ọmọnụ nsesei amana ni amamre no musatisfia na usua ni enye kantan cross no mabia na enemo musu da ho metapepe ye no amama Okuapehene so tupon na ayi se na medical aka no ebe bia message bre amma mo se meba udumadi no so no saa dipa 9 na ohimia ni aso ai ka ho a wo 11 no na ba ka ho asem na se na medical aka man fo bon obia me read the computer na de go am man fo ba bi no fi obai bra wo de bai bra wo de tumi ma no ayin fo be dia de wo nyina me de nyina ba tugwa me wia me the documented papers what time ko wan nyina so me publish on Facebook sana me ye family team no fi obia yes KROBEA maybe sa KROBEA sa document no efi he no bi pe bia obesi de nya so maka kra mu si like me go sorry document ni bi abre akọ life for na mamu physical judgment na mamu 1930 judgment bibi am ko bia ma di se ni na mo dia ba obi pe bia ona mo kana mo ka chemia me ye bia man na ko ka re di wo mo bitia mo mo de de free but ye bia mo bia ko kana wo bitia se me ni an ko e photocopy no kan pa mre ni free ya da se eno na wo ma tie fo obi o ye bi re mani na nkonto poni kata be na brama na do na wo so nya bitu ada kan wa kan enta mi ti da na ba bi mu no ni pa nine no na ba ko won senya da na de so nya ya da se pa KROBEA ya da wase enti atiefo sa na KROBEA kan o senye bosirimuka a document judgment 1920 1930 enti obesre document no wo ahua bi o de ka na printing no ka no befa na AKRO life yen saka yen do so be ma tiefu na hwefo so ehu na yen bosirimuka abakwasem a obroni atwero ye privy council watwero enti ahwefo ne atiefu KROBEA ye beda wase se na ye bo wa ha mamu na wuje so ne yen di nkomo enti bre ne bre nyina ye be hihye Meso da ma papa na me fa kwesi na madam IDP wotemenka nchia papa madam IDP na afi minya bia setia bia ndo friend amaru wonta also wotemenka nchia papa KROBEA sesia no yenya KROBEA yenua baako after Daniel Kwadade o say greetings to AKRO life and God bless you for the good work. Please ask KROBEA for me what are the achievements of Nana Kwadade during his ruling as Okuapehene. Thank you. Yenua after Daniel Kwadade person obi sesi Nana Kwadade obedi ade no niama bensa no ye. After Daniel Nana Kwadade yewo no di kan no to so abien. You Kwadade lo yin no kana se. You o say Nana Kwadade nti aka onu ne akasa din di after Daniel Kwadade nti ebi o person ohun ni din na se kire ene abakwasem ewo ho. Nti ye monite wuma no eye na nade dankwa Nana Kwadade odikan na Nana Kwadade a otoso abien kakre wo ho na ye nkama ni hu Nana Kwadade a odikan no ono sabi uko ekropon sisi dia na metwa kasa ono na sifone edikan kwadwofo no wono na ne ba edikan kwadwo Nana Kwadade no ko sokodi to pa ono ento ko no mu o captain so okay mu na akura bie ne ba pa kwadwo we no hisia anka do so na wo se na bre nan kam nti odi boni teuma no o pese ohun kakra na mo bu ni na mi nwe na bre ni ti on for di kakra nti menim se Kwadade the first na Kwadade the second se en hawa gina on send the message to phone sambrem na Kwadade the first and after the second no better KROBEA yenka Kwadade the first na Kwadade the second na hindi ni na 3 years nti yenka Nana Kwadade the first de ni wie na yenfa Kwadade the second nka ho nti yenka Nana Kwadade the first yes the first no ono na soko di ntokwa no very unfortunate no okay mu soko di na ne ba opare kwadwo
ne adu adu kuru wokɔ fa no bai ɛne nananom a wɔwɔ poti ɛwɔ nso wɔyɛ nneɛma bi ka ho a wɔde kɔe ɛno na de nana kwadade san bai na ɔbaeɛ no no nso betwa ɛkɔma ne pa ɔkɔre kwadwo ɛne na yɛ adikan kwadwo su na ɛwɔ kɔpɔn no na adikan kwadwo su no abakwasɛm bebree wɔ ho a ɔbɛrɛ mu no nipa no mama no preface no mɛhyɛ da atome bo na mabɔ amu mu sɛ ba sɛ mɛrɛ kɔ nkonwa a ɛwɔ kɔpɔn no one by one a ebi ɔpare kwadwo ɛkɔwa no ho a ɛho abakwasɛm ne ho mpanyin sɛm biara no so mede bɛma ɔmanfo ɛnɛ no sɛ na meka no kwadade de second bi sɛ na woawoka no wanni ade ankyɛ na kwadade second bi wanni ade ankyɛ nti odi ade bi tiɛwa bi na sɛbe ɔtɔ anana no wɔn hyɛ do nti bi a na nka ɔwɔ anisuadefo bi ne nneɛma bi a ɔbɛyɛ de abo kapɔn a wanya saa bere no nananom binom bi ade ntia ana wusu ansa na kwadade the second na nsa kofa saa ahemfo no nyinaa wodi ade ntia nti wɔn no nsɛm bebree a mepie wɔ yɛn abakwase mu na mmom nipa no bebree nso ɛho sɛ wɔn nso wɔbɛforo agua sɛ Okuapehene yɛbɛda wase ɛbɛpɛ mu sɛ wɔsɛ wɔn nso wɔn nsɛm no yɛfa no maako ne yɛbobɔ mu a yɛbɛfa no maako yɛda ase KROBEA yɛda wase sɛ ma meka asɛm bi wɔ ha meka asɛm bi wɔ adɔɔso sɛ adɔɔso no ka wohyɛ anka yɛaduanafo de in the sense sɛ akwate akɔntwi ne ba a wɔfrɛ no ɔfɔbea no ne ba a wɔfrɛ no ɔsan kwasi mɔkyekyere adɔɔso wɔbi a ɛnaade nti nka sɛdeɛ bu ɛntɔn no de wɔbɔkɔ no afra mu nti nka yɛ aduanafo de nanso biribi nti wɔde ama asomafo na akɔhyɛ amu no kurom ase ɛno nti sɛ wokɔ adikankwadwofo no hɔ a adikankwadwo no ɛyɛ nana kwadade no na ne yere no ɔfi asante mampɔn ɔyɛ berɛtumi nti adikankwadwo akoa no ɛba ka sɛ yɛberɛtifo akoa a wɔakura wode ɛberɛtɔ mu ase sɛ ɔpɛ no nso sɛ mema no documents bi to that effect a amode me nɔma ma na mepɛ ma no document bi to that effect of the nana kwadade the first KROBEA yɛda wase sɛ ɛnɛ yɛto nsa frɛ o wogye yɛ so yɛahama no twitwae ma technical difficulties ba ne nyina akyi no wosan tie yɛn ma yɛne watwetwe nkɔmmɔ yɛbɛda wase na yɛada atiefo no ahwɛfo nyinaa nso yɛase bere ne bere nyinaa no obiara hwɛ AKRO live na yɛde dwumadi adesua bɛbrɛ mu na moasua yɛda mu nyinaa ase yɛbɛkra mu